Amen. Men kasanche emreninti. But emre bi asemi si Bible na emwa. Ah senior odi aboko. Senior odi aboko. Hwehwe si sharp no to ho ba odi aboko. Aha wahu nti odi aye. Wahu si sharp no dia you safri so. Asem na si Bible mu no mehwe Bible no din na mehwe de ekoso na eye me wanwa kakra. Ba mehwe wie na ma meti ase se de nti abibifo ye nya atwem. Abibifo e hypocrite pa. Ah, mehwe Bible no mu sa na me hu se bere mebi a boni ni ne ho. Enfumso bi ani sa be ma ne ho. Obere ma bi a obere ma ne ma me anda na ye wo no. Bere ma wate de na ni efrani. Wenya ne de wawu. Na ewiase nyina no oye tene ne ni chen obi a. Wakwa esubura bi ho. Esubura no ho na no. Na obaya bi so wonsubura no. Ena obusa abaya no se mami nsuo yi kakra ennom. Abaya sa ha bra. Mimi firi konongo. Wosu firi ajoso. Konongo fo ma ajoso fo nsuo nnom. Chebura yi hu nsuo yi die. Mema. Ena ose sanka wonnim de obusa ensuo na. Akonu mom na obebe no pa no ama uda nsuo anom. Na wukunu first one ko. Second one ko. Ba makura woni ne tisesi yi kura no. Ye na yere kura ye police ni na wosane ne tie die ne honte no otimi ni Yesu di nkomo minim se de America no wote ase a ono na ne honte no ono Yesu ye den di nkomo ofri ho kono not the jumbi na eko. Okodru ye no Bible say oka sempa no ma emema ene ema empimunu na ba Yesu ho. Ba mi bu sase se ne sa oba ni bi wo Ghana ha na oteka so a ena Yesu akopie ne nchen wa bura ho aka wo ka be ka dai. Dabi nka wo be kaden na Yesu kura oso no nam krom hai se won so wasai sa wo Yesu wanyo obia ni na ndi nkomo adwo bocho abai we se me hwese de ye Kristo som e wo mamu ha etoda na niam bi ye me wanwa adano so me hwa Bible kro yem ene me wo sa brantie bia o de Lazarus o etietia akwatietia ne trimodin hyewa na wagye wonsam sika abanya ma ne tumi ti o hyewa kwantimfia na wagye wonsam biribi na sa wudini yo sister wudini sofo na sa wudini pe Yesu ahwe no wakofuru dua na nkamenim sa Yesu dudua na se a obetwemako efise Lazarus oye tojefo
atrimodinfo wudifo nanso yesu du duanase no wanja wentwemu anko anasofo otwemu koy me ye presenter na aye sofo ntimiti na waka kire me yesu du ho no wentwa dua no ho anko bible say na oginai eno ka kire say hey kewo Lazarus sibra wo sibra ohini ka engineer basabasa president convoy kure tu a engineer but bible say yesu ginai ya friend Zacchaeus mwa aha ona ye tietie ano Lazarus na ye ma mionu nua be ma no aha yesu ginai ema Zacchaeus efidua no so esifom tojefo wudini pobofo na yesu aka kire se wo ene wo fie na enti sanka Lazarus ya igbeni ene wakopie ho a kan krom fonte de nyabro o madwane no sanka la Zacchaeus yankrani a akabe wa se ni nua ba kwafa ba ya nanka yeja Zacchaeus ho ba yesu wenja Zacchaeus ho ana o jare ho adanu so na me hwa bible kuro ye mu na me ko hu se me wurade ne magenkwa yesu a wanka bone yanhwe na wo Gethsemane turo no mu no odi areho minti osedua so ye kumu no sade be ya ye kodi Easter yi ye de be kai ni wuo ene ni wusode a agi ye nyina nkwa na ba ma ba ko san ni bonkum ba ko so san ni nifa de o san ni nifa na dwen ye de se ono de okwa asore ya ye kabrofo to na no hote de o san nifa na dwen ye de se ono na nikunu ho ofe na yire ho ofe nti ono na ne hote de o san nifa na dwen ye de se ono de sanka ye kemra wo kuro no mu nyina wadi mra no so nyina wie traffic eso ye lo kura no wagina wachichichiri o me hompo na so red ansa na dwen ye ne se ono no ye papa na kwa ba ko so san ni bonkum no san nkomo na branche ne Yesu bo una oye Juda fo hene una asore a oye tu no una ase fro Agradaa una ase wote sei una ase wa no den anya ne je ho na je ye san na branche no san di bonkum ha na tie hene din osike wo de anka wonye boni bia o na eyeme yen den Yesu kai ose oba kame ho he paradise patro de otre no okoka Yesu ho paradise ho ana safo mitin na waka kire me adano so na me hwa bible mu ena me hu sa papa bi osonwa brane twi bible no kan David brofo no kan David na ho ofe oya ba mamu osanso yokofo ejapade bi ye ohia no nyame dam akodie mu ni nyame nyansa mu di amano ana wasa so ache na henie asaka ho etinka David nye ni paketwa ke Ghana hei na kono nko a no ye ohene ewo mu ena me ya me gina hei me yire dware na David ejina na bro san so sister mpachobra bra wanim kitwa bi mam bra
bra gyina hɔ a wo ne wo hanki na atɔ for me na mo gyina hɔ a na David ojina na bro san so so ɔhene na wahu sɛ obi yere odware anasɔfo nya saa na Bible no kan obi yere o odware na wahwɛ no na nka wo nyame ayi wadom no wahwɛ ba kokora wo nkate wani ɔhene na ɔhene asan afekyere nani na ɔhene asan ahwɛ biem patro ne kunu se fa ne Uria na David asan ka kyerɛ wɔn a wɔwɔ ko na no hɔ no sɛ samokodura momfa abaya we kunu no momfa ne nkɔgyina baabi ɛko na no ɔden ne kunu ɔhene den na apɛ sɛ ɔkyerɛ ɔsɛ wo de mokɔ a baabi ɛko na no ɔden no momfa ne nkɔgyina hɔ na yɛde abaya we kunu akɔgyina hɔ yɛ kunu menka sɛ wo kunu bɛwu sɛ waware a meka asɛm kɛkɛ wo ware so ada bɛware wo kunu wu ai titena sɛ na David kum papa yi asan fa ne yere ha ko Yesu gyan na yɛma mu ha na yi akɔyɛ te sɛ sa asɛm nto a wo adɔfo da part ada asɛm bɛto wɔ no kroim ɛna abɛhu sɛ sɛ na asɛm asi sɛ ɔpɛ basɛm na kwa wei ɔba me fie bɛdidi sɛ na pade yi sɛsɛ ya na sɛ nɔteɛ yɛwɔ ha yɛ obi bɛtumi ahyɛ da aba ha ɔbɛpa asɛm akɔka wokɔbie w'ano sɛsi ya asɛm bɛba woambie w'ano so a ɔhyɛ w'abufuo obi ba ha sɛsi ɔbɛpa asɛm wahwɛ obi so anya kokɔ kɔtene wo nsa pɛpɛpɛ yɛse yɛ assault yɛba yɛ mmɛhwehwɛ wo yɛkɔhwɛ part nkɔmmɔ bɛrɛbɛ nyinaa dɛn na mpɛ sɛ meka ada bia nya mepɛ sɛ ɔsesa biribi ɛwɔ ɔman bi no mu no ɔmfa nipa ne ho teɛ dabi mehu bi da dabi mehu bi da Moses sɛ na ɔyɛ wudi ne sɔfo okum nipa kora de ne sie dɔte mu but ɔno nso na nyame nam no so ɛgye Israel fo fi Misrim menka sɛ woyɛ bɔne bi akɔ so yɛ o nyɛ saa na mepa kyerɛ but me pɛ sɛ mema wote aseɛ sɛ wontene nkyɛn obiaa masa wonyɛ kronkron nkyɛn obiaa koro yi ayɛ asusuka Angel hwɛ afei meyɛmfi asoɔ dɛbda menka nipasɛm ɛfɛ sɛ wiase adeɛ a yɛde suban yɛ yɛmfa mpaebɔ nyɛ ɛna adeɛ nso a yɛde mpaebɔ yɛ yɛmfa suban nyɛ ɛkɔm de wo kunu anyɛ heri baba na bɛma na me wano aduane ama na ɔbɛkɔ akɔfa girl ɔbaa foforɔ bɛfidi no ɛno yɛ suban ɛnyɛ mpaebɔ hwɛ wonim sɛ wate Ghana mmarima anim me nua wobɛtumi aba m'ani nsa baabi ɔwɔ no wobɛtumi aba w'anim Pacho de gyina ha yan si fam no kwasam ya bia me ntimi menua Roman father no kwado Roman father ba me yɛ sure say 3 days kura koyɛ otowe obetimi big akwesi dey 2 hours no awie sɛ berema enya 1 odo 2 tema 3 entiase 4 ehumobro 5 ayemie 6 penichre sa wo peni achre 7 akomapa
Say mintie de nipa beka. Eno na ehu no. Ghana for ye nyatwom. Ye nyatwom. We de grofo beka me ho asem. We de grofo beka o. Ye nyatwom. Sa dodo ani pa beka. Dabi. Wan hwe no. De etoso nkro. And say, Metna baby, and I'm in the Tiano. Edu Media Reho. Namu Mebom Paye Kusi say, Yabesan de Madia Brevia. A member of Hamopa and Tuaba. Yemvo to Cecia. Senior, Yamisha. Misha. What's my trust in Pacho? Where the Cafrasa me to us? Sister, I said, when I'm person, me catch on a call. Me, soda. But Obie near Sassi Swa, Onimidi Yamidi Obibeye. Obie ni asase so a onim de nyame de me beye chena en obi aso ni asase so onim de Yehowa de obeye chena hwete esi awie aba esese ba woni so control because we nipa aba sa we ye boni o sa wanya boni o sa we ye papa o sa wanya papa o esi awie woni me yaka Arano Paul say me to me yo ade nyina enam Kristo o hyemedenti baby a wadru sese no ho me menya D4 menya sofo me ye presenter ba me kwana ka kire wo say obi anim de nyame de me smart be ye kina en obi aso nim de nyame de wo be ye kina wesu ye jai ye do atem ma yendi ya bodi ma ye mo but kai say Bible say me ni madwen kuna metwe wo ho e bianka wan shase amfiri ho na ka who the power of God e bia wan shase amfiri ho na te bia wa kura won ti ase but also say what in yami asepa also what na asepa say what na asepa ma won wa besere den sere efi samre ikoi ma won wa besere no ja won ma won sere won wa wo besu amboa wo no ja won ma won sumboa wo de obeto wo no ja no ma ne ndo de obeta wo no so ja no ma on time if you say Eradina odini pa na mo sisi ye Sami hwiasio Mary pa bada if you say Eradibe obeso mensaya efrisa Eradibe so mensa iyi samishiasio me rimpa bada efrisa I eti moi monenam moi mo kane ho no e manya se nanu nti wagya de ho oh nanu nti wagya ne ho emre bi me sofo pani bi ka se bi kira mo se ye hu de sofo bi aye woni fie a ke bi anka wo nkwa sore me nka hwe o
Me quote me soft penny. I say so be any the obi asofo ye wo di fia. E bia nka wo. Ka won so won kwa sorry. Ade a e de wa asase so ne say obi ato ha wo mu. Na wanya obi a kire no bo. What I say? Me ba na my ready say hey, Captain Smart ko Agradaa ho. Obi abeka de ope. Wo ka de ope na me fi say nya me da me respond. Me yi anu ama wate ase se obi eni ho akonkron ye kukuo si na busuam. Konkron ye kukuo ensi obi abusuam o. E wo Yesu ho. Anu sister ma bo ntoyem na nyame nkan ho ye na dwuma ne yie na afa be wiase hunu se Yesu hia oba bi we abura ne ho a Agradaa so hia Yesu o prison se Yesu hia oba no we abura ne ho a won so hia Yesu o prison sa Yesu hia Zakio wo duane so a won so hia no wo prison why had a margin sofo be preach adwuma na ye sofo na be preach me pesa maji wa adwuma ba sa wo gina we ya wo ho sa aya na ye boy ye bra na ye de nam ye busuam mu a ana ni padre ye ne se obetumi a kire wo daache fa wabra bo hye ono nsa ne jai mani pankasa when people are talking walk ne jade akadema nyame amen bon sem kasepa ema papa Captain Smart adan sam ne kasepa Captain Smart Agradaa on shirawo na oyo kase o kan shira sam gonu so apa Agradaa on shirawo oyo kase oma adom no anye bebre awo Yesu Kristo dremo bon sem kasepa o bon sem kasepa bon sem kasepa bon sem kasepa bon sem kasepa dada Agradaa on shirawo na oyo kase ya pa Captain Smart ana yetse no ekano boss kese pa ama Agradaa